Ago be payne. Ehiem be kum nifa. Jase adontin konti apesama nifa be kum. Achiami gina mo ni menwumire ya eboko. Ohimpon de o tie punwa so. Ango nhia wia. Ko nhia wia. Ya ye bia ya. Ni tie mo an se na nakora ti bedi atuo. Ono yo Akuapem nyina atufo hene. Akuapem man to du nso nkuro bia atufo hene wo so. Na so na nakora ti bedi atuo no ye Akuapem nyina atufo hene. Breku su kopme pedi amanto du nso. Ono yo Akuapem atufo hene. Isa we atufo hene wo kuro bia so na odu na nakora ti bedi atuo ani mpe. Na wo hye na ase. Na mpa ni se aprakete wo hu aprakese a na wabobbo. Na nakora ti bedi atuo abedi ade mfi aduasa abiesani. We frani ntamantintim oro kwakwansan. Na ansan ye bejeje na nakora ti bedi atuo tata no. Oso dupon tutu a odi dua bi si na nanmu. Ya ansan ye be ye bibiara no. Na sie si na nakora ti bedi atuo ananmu. Enne ye nsa condition afintwaako eye gate atuso abiesa. Na nakora ti gate ni ya anan. Ni odi abusuan pɛn na ɔda no eye Akuropɔn. Ni odi ho first gate eye ofa bi asi ama ne hene ene na no furuta wia. Ye fiwa second gate awo oye yirenchiwa na nakora ti bedi atuo ne hene nen. Ye fiwa ye kontwaako eye Abrempong sua ne berema ani ntwaako. Sa gate ya mekan nyina no emu baako de woni hini ni bi. Gate abiesa na efuragua no. This is the first gate of Forita Wiadi. Yirenchiwa adi. Na ko third gate ya na hina. Eye ntwaako Abrempong sua. What? Ono ne odi short here. Na busia ne mmerwatia benkum nifa Kasabreko. Wọ́n no wo power de hye no. Ane no wo de mo hemea. No mercy for cripple. Edu sabri so de hemea no wo power. Hemea no wo tumi. Abusua pahini bia ni wo tumi challenge yo hemea. Sabri ya ye wo mi da. Abusua pahini wo de ade se. Wo ka kire no aka kire merwatia. Merwatia de ne bro hemea. Hemea no osi. Nje si abusua pahini bia ni ha. Owo capacity so no osi na nakora gia na em ana odisi bi wu abusua pahini no osi. Eyo ba hema otubo jankwesi kase akonwa ta ohemia na osi hino obi ate enne odisi nini yarere kire awo sua kire na sa ji ebi atu ja so here video edi se na ya pa go a sua ni nyina achi no mo hwere sua enaka ahi edu Obiara waha so yo busuani so ye hena so yo odofo o mebiri bia ha ono ise ahensamede eye abenwa sebiara mepe kufu ado mepe mahama ye pera na kufu ado dia ye Ghana president nsumkode na nakora jeti ase na branti wo to bo ho otwam wa ho se kwasi ansa ma akonwe wo tran so ye ma akonwe wo tran so ye yo me nka se nsuma donte hene na mu ye twam fa na wo de ne wo de na to da bi na me kranti ni ho na kwasi wo ti na egwa yi mu hwefia se Akuapem tu for hene. Takuwo. Busuwo. Aye homo. Ene bia ya yeti hayi. Enya ka. Ye kase ye di achi a ye be kasa. Adoyi na. Me yo berema ba ofia. Na mo mesu meja no. Mi sihire. Busuwo mesu meja no. Agua. Bisa bayi se hama be husu kwa na na midua ho.
Waja wawaba na egwa wudi hu agweri wakoso mo amede Onwem okosa ndo ya bie okoto na mpre ya bie ba ko do ne na ba ko do na eja bisa osum brode asum kwadu sa me mo me yo chia me wo fie ha ne de ahimfo ni yaka wo ga me asare ye ka wo di masem edi so ba hi na gina ho se orisi na na kranchia na ma ye ntwa akwa na sa achia me ye dan ye achichire na fie ha ye nim ni ayeye no to bo se wo he da yo kwapa yo jimi fu ye wo te ma no ye ti le ye de ni amegugu apon so na braji wa bedi ni here achia me nya kada abosi ebie sani a ye kire ah okuma bugande ni nani da hoyi ye wo bi ho tiwisi ka ko ta hin Onwem e di ababa to akoyen cheti ana yen cheti chira wana anu nti ene na hin di ato kasa mi gina ha kan kasa preku busi wa da ye si no oku abrehene ye kada continue say eh o cha me wo ye hu wo la ni me mo ba bia ye be hu so wo ya amane pe na ogina ho kasa preku o cha me no ya amane yo hene no ya amane kasa preku ni ya cha me de ye de ni amane ni ye ye ja adwenkyere ena se wuni made na wo ye no wo no kwan so enti nne ohemia asi ne hene kasa preku a chia me ene ye de ne kyere na wo sua sa ochena sa yeso gya wa betena na egwam sa Adigi na mechira mo wole me ba mo yese mo na mo ni ase mai sa adia ye fe adia ye fe ana praji be di atuo di jase ene yo di jase ene ena ne Mankradohene ebelefu ba nui ebusuafo mpelefu ni ne mmiri watia wo no wa bodi chidomi ye bese wo nyina bebem wo no wo pa wo hye ena wo ne ho ne mea yo sabridi Monday! Amen. I know last Asuna Abusua Otutu Abrempong Abusua Abraham Osi Ase Madam Jase Usuna Funo and you better wear two. Amen. I'm not answering to happen. Sir, ne. Ayi kamu, kamu. Come here. So from an pool, never. C'est ma mère.
Amen. Mama. This will put on so good. I need you. Somebody say why? Holy
Nana ansa ntwako sabri na achiame ba be hirawo no waye nam oberma kasa enda abetrono na kwati be bi atua ne so kua menyi na atufo ene ene yari hirawo kuso sirano Yo, no. I am no fancy. They all susuno. Sebe boroso. One shall babeshe. Apamonsa. Onyumche. Openya. Aroboya. Yesre sika dawa. Sika ni se unya bi na. Shawo sika. Akukuduru
and the 2 me. Kasa so very much. What's you know? And don't pity. Who did you for Pembra? Your cousin was something. Hallelujah. Jesus Christ. Amen. Oh my God. Oh my God. Solomon again in Nansa. Amen. Solomon again in Nansa. Amen.